September. Ebe will be soon kayeda. Ebe ni jedia mawo. Wakuma to yem. Maybe another na wo hwehwe August boss me won sanka. Maybe June won sanka. Maybe March won sanka. Maybe January won sanka. Maybe last year won sanka. But when you no so dear, da ko ye na ni so mfi apa. So bibia nso rade yo so betumi. Ade na day asesa ne ma wo abrabo. Na wakoma to yem. Empre. So ana hwawrade. Big God. Aye bia funyame. You want to kuno na. O free te tremre santri besi ne. Da so ye nyame. Nunkuto no wo boafo. Simaka krami we yenko nyame asimu yemo empire urade yede wase debia we yadom enenso we yadom ahwe yeso wa ma ye ho amasem ka obi nko nanka yakedwem ka obi nko nanka su ana edware yen ka obi nko nanka adwotwa ka obi nko nanka wosere na wadi nenso urade a otumi ade nyina ayo no onu a wohwe yeso enu ana obehwe ye nenso so asedan kan radi tuefo sano pemi jam ye tiefo mpempem tie nyina Ghana fa na nyina wona wa kontium de semre wa boto de nani daso asa radi de ne ma bi hye ne so de obi de nyina me bi ensem bi adi no na ye ne ya na ye ne se opeso free wiase and in life papa o kasa ne me nyina atedin anopai kasai ne yemfa wase danso ento aso emaw minim se ne dai be obi adanse efisa wo ye nokwafo Yesu Kristo dina brudi nyina aso idimu na mabompai amen. Adom 106.3 and awiti Jim FM. Wataban kasi katai so na esu kasi briadru yenyo aswa chiribu kasi biritu ama brama funyami fa wan sachini fanto baso na fa Wataban kasi katai so na frama kasi bibo eja aswanchi ribobo eho kasi biritu maya moti na yetu mitosi maya moti yenko name asimu kakra enra meno ken kan bibi kakra every Genesis chapter 27 ken kan verse 1 hono moa ede eba fom ha Bible is Papa Isaac wo mami enu baako ede Esau na baako nso de Jacob. Na edru baabi no papa ifre abofra no pani no eka kire ne se baabi a madri
mani so aye kusukusu a menhye de hunade yi mabɔ akɔkora na menim da mewu na mepɛsɛ woyɛ adeɛ baako bi ma me deɛ mepɛsɛ woyɛ ne sɛ kɔ enwiram kɔ kotokuo nom kɔ yɛ gyan na fa kɔ enwiram na kokum enwiram nam ɛfa brɛ me ɛne sɛ yɛ akranti o sɛ yɛ wɔtwe o ɔsi enwiram nam enwiram nam nso deɛ ɛnyɛ so wɔsom afidie na bi a wɔkɔyi no ɔnkɔpɛ enwiram nam na kyɛ sɛ afei ne wɔkɔhwehwɛ aboa no wonye bi a wɔde agyan ise wasum afidie di anka ɔmfa gyan bi anka ho ansa na memfa nhyira bi maw na mewu a mewu efise menim me days aka nyini de manyini ye kɔbɛi obi enim da aka wɔ n'anim David kan bi kyerɛ me na aka obi enim ɛda aka o ayewa wote won mui edem ha ese minu mienu nko na hya bade onyame de yebekɔ enyanko ye enipa betimi de nano okun Paul se yekun ye da na nso yengu ba se nyame nkun wa ono nyame no de ye ba ye kwa obefa so ye ba ye nyina afiri ma ameyam na piepie ba ye kɔ de obi a okon fa so de kɔ. You can't question God say adai wo ya ho hwie nye yi papa yi kan sem yi nyina kyerɛ ne bɛn so ade ɔseɛ ɛyɛ wɔyɔ na Bible sɛ abrantie yi bɔ mɔden bia nso ɛkɔ edi ne papa ɛsoma no so na maame na papa ya ware na yɛfrɛ no maame Rebecca maame papa ne ba ne di nkɔmɔ no sɛ na ɔtete hɔ ɛne wɔtee deɛ ɛyɛ papa no ɛka kyerɛ akora yi ɛhɔ na maame edi mirika frɛ ne ba Jacob ka kyerɛ ne sɛ bra metee sɛ wo papa ɛka asɛm bi akyerɛ wo nua pani sɛ ɔnkɔyɛ sɛ ne sɛ na ɔnhyira no enti deɛ mepasa meyɛ boa no sɛ tumrika na kɔ fikyire ha na kɔ enwanbuom na sɛ moa ne buom na kɔ kyerɛ brekyire ma mienu a ɔmo yɛ kama fa bra entantem na menyɛ wo papa kuma so aduane na fa kɔma no na wɔmfa nhyira no ma na adeɛ yɛ mefa wɔ no okay verse 6 down chapter 27 Genesis ɛhɔ na ayewa ɔka asɛm no kyerɛ ɛyɛ ne ba no na ne ba no sɛ maame asɛm a wo kan die saa nhyira wei no ɛnya me dia papa no se no ɔho kwan sɛ obi anso hyira ne ba pani because I want to attract Abraham nyame sɛ wobɛhyira Isaac Isaac toaso na te sɛ ɛni di so a nhyira no ɛte abusua no mu a yɛne obi ankɔ ho challenge yɛne obi anso nkɔ ho ana kora yɛtimi ahu nyansa sɛ maame deɛ wo kan me papa number 1 wonim sɛ me ho ya trontrom enwi ne me ho but me nua no Esau de enwi wɔ ne ho a wɔnhwɛ na me papa wɔm sɛ n'ani ayɛ kusukusu a wɔhunu ade nanso no wɔnhwɛ na ɔde ne nsa akɔfa me ho na so onye hunu sɛ ɛnyɛ ɛyɛ Esau na ɛyɛ me Jacob a wɔnhwɛ na papa no ɔkyemi obɛhu sɛ madada no enti na de no me aba me so maame ne sɛ hey tie me num asam me ba ne o sɛ no me bi aba emra me ankasa me so ɛdeɛ na me pasa me ne woka ɛno na me ka sɛ abrantie bi frɛ na deɛ ɔka no hwɛ ɛduru bi adeɛ bi ya wo dia but if you are not careful nipa bi betumi ayɔ nipa bi de na no atie nipa bi de ne experience a wɔwɔ ne tricks ane ne smartness
akora ne hyɛ bisa sɛ maame adeɛ wɔ die one hwɛ na papa de ampa wode adeɛ ne baeɛ no maame yɛ aduane ne ntɛntɛm fisa akora no afei ne wɔkɔ pa aboa no nti no akwanya wɔm sɛ ɔbɛkyɛ ampa so ɔwie yɛ wɔde kɔma no woduro no sɛ papa maba o mede aduane no ba ana ɔsɛ na ho ani ɔsɛ ɛyɛ mmea Esau ana ɔsɛ ɛni deɛ ɛsɛ Jacob brabra na menhwɛ adeɛ na kyɛ sɛ dɔm pra ne ya no ɛno aso na oduru hɔ papa ne yɔ ɛduru bi a wɔbi ahyɛ da steady waa ne mu akɔ nyinaa wɔde bɛfa so atumi atrekew ɛnsɛm wɔ ha o Bible no sɛ ana ɔsɛ bra enti ɔbaa ya no na ɔhyɛ aseɛ sɛ wɔde ne nsa keka no enti wɔde ne nsa keka no na ɔsɛ wo ho deɛ enwi no ɛyɛ Esau ho honam maame yɛ hyɛ da de aboa ne nwi no ataretare ne ba ne ho adeɛ na mepɛ sɛ meka enipa bebree nipa bi hyɛ kyerɛ wɔpiapia no ama wɔnya ne ho sɛ tam ɛmfrɛ Awurade nipa bebree obi hyɛ kyerɛ ne wɔpiapia no ama wɔyɛ deɛ wɔyɔ no nipa bebree obi hyɛ baabi a sɔfo asio mensa kasa meba ɔbɔ asɛm bi so na ayɛ manika na mani gye paa ɔse Samuel yɛ odiifoɔ kɛseɛ paa o ɔntwa ntorɔ major prophet a wɔyɛ nyame diifoɔ but bere a wɔakɔ akɔsra Jesse ma no wɔhwɛ sɛdeɛ Eliab ateɛ wɔso a wɔyɛ giant ne ho ɔfɛ enti no ɔhuu ne saa no sɛdeɛ mefa ne sɛ wɔsra ɛyɛ ɛfa ne sɛ sɔ Bible di sɔ ho adanseɛ sɛ na ne ho yɛ fɛ paa no ɔno nso wɔso a wɔyɛ giant ɛsen Israel mu nipa nyinaa can you imagine enti ɔhu Eliab no sɛ wɔso no ɔyɛ n'adwene sɛ neɛ ɛbɛyɛ wei nipa deɛ mohwɛ deɛ tua niwa nyame sɛ mempa no sɛ nka nyame ka sɛ woduru hɔ no mu a mɛkyerɛ wo deɛ yɔ ba woduru hɔ no wɔhu Eliab na ɔkɔhwia deɛ na wɔhwia ne ma nyame sɛ mempɛ no ɛnka no nso wɔtreke gye ɛde nhyira no kɔma nyɛ sɛ ɛtreke koraa wɔde n'ani so ana gye nipa no ɛtu mu sɛ yɛwoya sɛ na the rare person no onyame ayi no na ɔhyɛ baabi a yɛnya nhu no ɛdu bi a obi bɛtumi de ne smartness agye wo kunu obi na hyɛ kyɛ na opiapia no wɔdwuma mu ha ama wo promotion ba koraa na ne yɛtreke obi te hɔ nom na no pa wɔkasa a Awurade gyae wɔbɛtumi ayɔbo ɔtɔ fam sɛ ya na da Bible say the war party anya na wɔmfa kwampa anya no Jeremiah chapter 17 ɔte sa kokɔhwede a wobutu nkosua ɛnyɛ wo na woto yɛ so na wieyɛ no wobɛyɛ kwasea ya no mdeɛ na mepase aka ma yɛmfa kwan bi so a yɛde bɛtreki nipa bi anya yɛ ho ma yɛmfa kwan bi so a yɛde bɛhyɛ nipa bi tukupa na wɔhyɛ kyerɛ asa de anya wo de akɔ na akɔfa ɛkwan bi wɔ atene wɔ nipa ani so nanso na wieyɛ wokɔ akɔntuo mu wɔ Ghana ha baabi a wotie me bia no ma wo nokora ɛne deɛ yɛ wo dea sɛ na maame na hyɛ kyerɛ ne bɛyɛ timi akasa maame adeɛ wɔ deɛ de no me bɛba sɛ sika ya papa wo piapia me sɛ menkɔgye maame sɛ sika ya wo piapia me abrante ya wo piapia me sɛ me ne n'akyi ne suba nyɛ nanso maame ehia ne ahokyerɛ nti ne wɔbaa ne kɔ awareɛ no mu no na ne nyinaa tete esu ne awerɛhoɔ bɛrima ne bɔwura awareɛ no mu ɛne ada kwan so ɛne ɔde yɛya na ɔpiapia nneɛma de bɛnya nneɛma bi be careful aberanteɛ ne baeɛ no Bible sɛ na afei kyerɛ sɛ ɔde nhyira yɛ ma Esau wie Jacob ada anagye a ne maame hyɛ akyiri na maame itumi yɛ bold ka kyerɛ sɛ nome bi bakora wo de mmra yɛ nia so mea ankasa maame no mmra me so menim papa a woyɔ a wopiapia wo ba ma wagye adeɛ nyɛ ne dia ɛdan bi a mapa bi ne ne kura brate mfifra asie busuapani bi hyɛ kyerɛ piapia ma nkwalaa no deda baabi agye dan na wowɔ ammerɛ wɔhyɛ obi na hyɛ kyerɛ ahyɛ da yɛ metia frustrating maame a wɔbɛyɛ friends sɛ wɔkunafoɔ papa wɔbɛyɛ widows a wɔkyɛ sɛ
ɛya adeɛ ne nyane dia nanso no maame ne wɔ trikisi bi wɔ n'anum maame ne wɔ kasa bi wɔ n'anum otimi de piapia ne ba no ɛma ɔkɔgye adeɛ nyane dia brantia ne baeɛ wɔsɛ me o deɛ adwere deɛ aka akyi ɔsɛ papa enti nhyira biara ni hɔ na brantia ne brɛ na wɔkɔ brɛ yɛ ne nyinaa na bɛyɛ kwa enipa bebree brɛ wɔ adwuma mu enipa bebree brɛ wɔ abusua no mu enipa bebree brɛ wɔ awareɛ mu nipa bebree brɛ wɔ fie hɔ obi hyɛ akyire ɛne wayɛ ama nneɛma a ɛnsɛ sie no atoe sinti yɛn deɛ bɛba ɛnam sika ne nanso meka biem yesu na bible no sɛ yɛbɔbɔ n'asɛnnuam yɛanka sɛ yɛbɛsi n'aboɔ kono dare so yɛbɛsi n'aboɔ kora no odwaneyɛ ɔpɛ baabi faeɛ because na ɛberɛ ne nso dwuma de ahyɛ ne nsa no wɔnwie ɛdumi bia sɛ wobrɛ nso yɛ obi kora bɛtumi ayi wɔ firi hɔ ɛwɔ berɛ a ɛnyɛ nyame tiri mu pa no no but deɛ onyame pɛ sɛ wɔde woduru no Isaac ɛhyira aberantie Esau baa yɛ papa nti no ano no ɔsɛn na Esau ɛbɔ n'ani a ne suo na werɛ hɔ papa nti nhyira bi ni hɔ biem wɔse ebi ni hɔ nanso nyame na mede wo tete ndete yɛ maa wo no saa nyame na me introduce me maa wo no saa nyame na wo hyira me no saa nyame na ɔka kyerɛ me sɛ media ahokyerɛ ba nyina mentena ɛyɛ Gaza asase ne so hɔ no mo ma me nsa nkɔ Misrim na wo hyira me no sɛ wo kentere wo ho a saa nyame ne bɛhyira wo kentere wo ho wɔ mpaebom wo kentere wo ho de wasɛm ama Awurade yɛnim Rebeka bi a wɔatetaw yɛnim papa bi a wɔatetaw menim maame bi a wɔatetaw menim wo nua baa bi a wɔatetaw menim adwuma mu ɔde wɔatetaw ɔteatea nkɔmmɔ mpanimfoɔ hyia meeting a covenant meeting ɔbɛtena mu nanso ɔbɛtie no ɔde akɔ na ɔkɔ akɔsɛe nneɛma nyɛ so ɔde kɔyɛ ade pa ɛna nɔpɛ ɛdeɛ na wɔregyeɛ nyame nhyira ne ma nnipa yi wɔdefoɔ papa yi nyame ahyira no ɔmpɛ sɛ ne mma bɛyɛ bisi basa nti ɔde nhyira ma pani no na nhyira no afɔ no aba anuafoɔ nyinaa mpɔ so bia ɛdi bi na sɛ ɔba pani ketewa bɛyɛ yi a na watu ani asi pani no so ɛna wonyini na wonhwɛ na wonwareɛ na wotwa no adapa na wɔde awerɛhoɔ no womfie kora atwam ɛne wadi 32 na sɛ sɛ wona ɛne wanye mu twintwam woyɛ abɔberewa ne ɔde pressure ato no so na wotim sɛ sister yɛbɛyɛ sɛ asɛ su ne awerɛhoɔ ahyɛ ne kra so ma sister wote sɛ aka wakɔma to wo yam ebiana meka sɛ kuma bia ba bɛyɛ yie mmeranteɛ mpanimfoɔ hɔ nyinaa no asɛ ɔmo yɛ sansafoɔ dabi o woyɛ ketewa na woyɛ yie a na yɛ kwampa a ɛhyɛ Awurade animuonyam mema yɛ yie na me nua pani nyɛ yie a ɛhyɛ abusua animuonyam ɛdeɛ nti na wɔ sɛ mefa kwan bi so sɛ mepaade a ɛnyɛ me dea na madaadaa asɔre ba bi ɛwɔ asafo a mewom anaasɛ adwuma nyame de ahyɛ me nsa ekɔdaadaa hwan Awurade bɛmpare me ɛna nipa bebree nam kwan na daa kwan so ade a wɔhone cross nyame se ya na ehu ɛyɛ dangerous de nyame nka yɛ cross nyame se no de ada nipa bi anya no sɛ tam no ɔseresere ɛda bi ba de me no yɛ bia ne bebu ho akonta no munsuo fa twɛn wɔ pɛ ɛna na den me ba na ayi wajira nam se na ayi wa se kura de udru ntampa eja me kura o se ka no kura se men simu ntamu a metumi gira ho huva no kura ma ya se omra no oka wanyina bi ato me nti oka no am no wonder betumi agira kwa na wo gira wo kura no wonim de wo firi wachi beba na me bambo and etumi me ba every day better high sister menum dia wo fam wo abrabom wo dia asie no mane ntwam na mama se wo wa hoɔden na Awurade dia akyɛ me no mienu ne atumi kɔbɛi no matter what it is dia nyame pesa wo kentere ho nko ansa nyame o ma wani mu ngu ase da nsɛm onyira akɔye na dia ya me first ne se Jacob akɔye ni do nya ya ne nhyira na wode ye nyina ne yes nyame ba ana hyira no na aniama de wonya bi
but Esau so kentene no. Edu baby Jacob Asia ni nuana ono kura wo soro ontimi man ni nuano. Afe what the near my brand or so man traho nyame mama bi nyame wo hra me de wo bia no mama nsu me bi sister de obi aware nyame be mo ware bi wate nyame mo obi atukwan ya se kwantio na wo pa akwantio ntra se heaven nyame nhra so obi atukwan no wo twetwe no asrewa so obi kura sidan na se wo de da bench bi so a entre so wo wie ya no obi de ba ne obi nso de be ba chira obi de eba enra obi nso de eba last year se obi atimi anyame ma obi atumi adru ba bia se wo de ho ato no so wo rinja wo de biara da onyame wo de obekọ wo de obeduru etamo kam de wo sere wona wo bibira fa me odi amese fa kwa sanda won kwesi December krawa acha September krawa acha November onyame be ya de na wona atwe wona de ade no bakra ka se oh na kopa dum na ko misme na bia ma abuso sa na urade tumi yo ne nyina ne so obedi ne kore saforia bobi se yesidia sobi se yempaiba bobi se yakontra chiribi se yanukuredi adibi na hwe de urade du begina de wona am no nkyere se eye aboni bi no wa yenti na bia bibi sa ato wo edu bi be na nyame de ye fam sanka de si ye nyina bia ye nsu ya ni oba do wokunu mame do ma papa do mano yanka wa mumom yankyekere asa busia na ayampa banko ana sai ya namu a ye befrim wose mia woni hu na mane Peter ngoma no wose na samunya hu na mane ka kransa adenti na nyame asam de se no ka kire se hu hu na mane ka kransa afi mesiesiu nipa bebre mpa mane hunu wa ye sofo de ketua bi ba no wadwane amane ketua bi ba no wadwane nipa kana sem kakra bia no wo ba fam fisab transe nipa nyina do wadie sanso na se nipa nyina so tanwa ene enye nipa nyina ntime nyi wontum da meti ya wo ya dan nipa nyina mpam asem wo wiase wo ya dan yo ate we nya nipa nyina ne bepa na asem nanso so no wo ye onyame afa emfa no de nipa bi be yewo onyame obehye ne ho onyumanyam Adam 106.3 ena wutie bibie ni wano mo a akachi ewa brabom mamensa nko Reverend Dr. American Sanyum wedie ye medde God, Reverend Dr. American Sanyum Shawati. Kajum wepa. Prophet Aleshun, good morning. Judgment shall see yada horses chum say one cat I'm renunciant minim ya wo femo minim nia ode na da bi agewade
so ni nyine mo no se de wonyame aka no bia be ye Amini abema Francis Ose Ejiku Akatro se oku school ewo Cape Coast otna Boase kakra ne nkran ene kumase Actually obabedi Aswa empotemo Father Branty in maboni din Mbebia owana sebia wunnim na Madam Nana mene wo kasa na numbers ne doso phone so Mr. Omiya frame na wo say bibi chiresa so we hunu nka be mede All right minimum say on so You will see a na me my fama kakra Bibi ni hono mu Onya mensa wo mu enye yi Genesis chapter 27 verse 1 up to 6 nam kenkan Mame Asema wo kai die no dio na papa chimia obehu se madada no na nhwe de no me abreme Mami se no problem na no me ne ba emra me ankasa me so wa wiata so se wo no me ne ba emra no so ntu opia ne ba na ma wakoye ade akora na akora nim se ade ne nye esi ekoso susupie pia wo ba no ma wonkoto maniem ya beto abe mentu anoma ne ne ma e be chentu pia wo ba wonko kasa bia entimi mabua wo na ade o how beba hey 0302216561 0302216562 na me ya domon so a ochina ye ukuyada anopa no kwambe mu a tumi abobompa ye beboa o community for Central Assemblies of God ye be chance anopa no eye nonkono 9 o'clock ni upon 11 2 hours no fa ho shembi ebeboa distance social distance bibia ye adwuma ho kama ba be wo hye wonsa wo sanitizer out midibi enso ekura wonsa na ofa bi na yenyina yakokọ yanim mama fafrefo ni bia ba yeah waba ho mai sui me pa chomi ma good morning ai boss tobo mo fidie ne nkofo mo ba na wa mana kofom na ahomachi maso eni amensa enyu free swear 0302216561 Ayo, thank you. Dwaba so good morning. Hello. Hello. Yes, our boss. Good morning. That is morning. What home today? Yanko Padum, Kufina was way. Awful, Namina Dumitasi. Amen. When I pay the wasi. Kasa Kina, Namin show. Numbo, may once my aswazia, or the full nature kwa samadi. On nonsense baby. A foot item will be or do it take. Obey election, man from court, no one prayer won't. Man from court because of Sika, and I do be in a position. Be a papa and I'm America Prime Minister, won't go with Bianchi.
and the Benjamin show, non come. Medas. Michael, Chairman. Medas. Hey, Kofi Baya and Fidi Muda Hokame, Munina Mubanakama and Sebi. Doba Mwes, good morning. Good morning, Chief Reverend. Hey, Tazu. Tazu. Amen. Now, Ibia makes you innovative, progressive, educative, and creative Reverend Pam. Semper da bringing Asian Quanda Gumanka for Munshedi, Munkumanim, Mangana, na paying Bagupam, a politician Chavade, Inter, power yet dead. Power yet then, Ono Gentinion. No, smooth be there, uncle. Non-co harm. Let's be vigilant, prudent, and sober. Chief Reverend, I mean, sure. Let us see. Doba Humas Pacho, good morning. Pacho, good morning. Now, what to say? Pacho Yango and another one. Amen. Thursday, way, Father, it got them. Okay. You, Americans, and American, on down my chin. As a audience. Yango Tomasam, the Mayasam. Mamma Mia, as a movie, and a beautiful Mamma Asam. In church, I'm in Triana Mountain, as I'm to Mamma Mia, beautiful. Yamasa, Yamasa, Yamamo, bye bye. Miss Medasi, Yami Insu. Yoba West me Pacho, good morning. Oh, so good morning. Me Pacho, na what to say? Mr. Safri, Norway. Unyamisha upa nisa futuya odiamai. Ne wiase no ama japadia bedi edim na yede sisi na yede tiwo. Nyamisha upa ne square odi akol. Minkan. Me that's it. Sure. The Oba Umesi, good morning. Good morning. So, Bajana, what to say? You are doing here. Young Pacho meet you. Now free here now, Denny. I'm a fresh Kusi, a friend Dimple. Oh, okay. I know Cassan come from Anna, but you know, OVD, you know, teachers, you know, the dear Miteho, Bra, Jacob Castle, Uncle yet, that you are both a manso. So, my science here. Say, you maybe you will push you, echo you maybe as a would translate now, dream who ye. Translate papa, and for Koyo, and a cat, and my especially about we. Oh, dear my sister, could you be, you know, then feeling that's you are born, Jacob also say everybody solo, and my soul. Me da se pa branti ya ne hwa wa se mami we die we pa die bi na hwa kire na wudi obi hu nkonkon sansa ma na adwuma bona okay sister DJ Mfi Sami Fasedama wana ne birthday 70 years anniversary no more support ni nyina so for ya mobile nyina DJ Mfi sakumono I say ready intro bibia Mr. Sumai. Good morning. Doba Umesum Pacho, good morning. Good morning, Suffer. Pacho, now what to say? Yes, I do. About him, now free here now, didn't Pacho, I'm there one sentence. Okay. Suffer, I'm sure. Amen. Foot to the chair and my chair with my hand. The my hand and to the money and I had the poem.
Papa deɛ ne aso ne ke te nyame hyira wo wone wotim ne nyinaa nyame hyira mo paa wate ebia na deɛ bɛtwe ne ɛwɔ adwe foforɔ bi wɔ yɛtirim no nso yɛnyɛ tie mu pɛ na yɛde anantim de mu no nyinaa nti nyame hyira mo bebree nyame hyira wo no brɛ wa me nso meda ase amen Goba Mwesu Mpacho, good morning. Hi, morning. Mpacho, quick Emmanuel. Okay. No, me da wase. Eni chechra ene de odi amaye. Won say kanu no. Si asi gidi pe ube hwa na obi abonima. No obi abomamu bi. Ba ene de ye bo gidi a ye mbo nima bion ni din bion. Eno na ube hu se Yakopon no obetimi aye bibi ama wan kasa. Emo bi emphasize ka me show nfa se koye we nti nsɛm a na mu da tudwa no medamase na ye emabro no yenhwe ye na mo bi ndada ye fi enkoye we ɔno nkasa ne ba enkoye nso ɔmo ma no ɔyɛ de ɔmo kwa brochire na yasisa ye gu mu sɛ yenkoye basabasa temesrɛ obi be ma uska chen so ɔfa nkɔma ne ba na ne ba no ɛna enkonkoye basabasa no medase yo medase Zoba Mwesu, good morning. Mpacho, good morning. Me do chat to Mpacho, I want to say, Jew. Yami Adum Dada, Mpacho also. Yami Adum. Mpacho Joseph and then I came across. Okay. Papa Mpacho Yami Shra. Amen. So me de kakra mesia amedema awofo no say yeah awofo no say ye hwe ni yi. Etan say ube na maame edo akwala we. Na papa edo akwala we. Papa no be chi ye fu ba kumuma. Na wetimi akese kan ye de awo ne bia. Ebia na ye bibi awofo no ye dua wo fie won kwala ni mu nti e na yi ebedu sampempen so no. Yo ba ye hwe ni yi esan say ma no nyame de omo nyina ma ye. So mu kwaso ba bi mpo aye fa kwan bi so kom mbu na boa ma so ndwe atreke papa nyame hwe o papa de abude ama ye akoso fo nyina ye chia. Menso medase. Bribia semna de hwe utim se abrantie bi wo busuom na ni so de krokro dimpanimfo atama we na obi chechiri bia ni won mu a ehusie free be jeni ase obi chechire no wotewo opepa na no obi chechire opiepie wa akodi o mampani atem no opepa na no obi chechire odi opposition for atem no opepa na no Bisha chire wasofo no monsopa na so no wasa be wono wono wo sere kama eh wiase ehu o ai na ta chire na mami den tricks aboa hunwi ya mane bana kata no ho Sami serious na waboa na wakunu hunwi no was the amane ba no na wo say tim say ne ba ne kan say ebia na me papa de ne nsa ka me ho na de nsa ka me ho onim say me ho ya trontrom na iso de ne ho wonwi ma me say de aboa ne nwi na fa ko ampa papa no ye hu say no ade nhye da voice ne nkyere say ya ne be ya Mami yampa no wade ne nsaka ho se a body ne de enwi ne de ampa ete se iso ho nwi ne nso voice no ne papa edidi wie nso ampa opuo nhiragu ne bai so na iso akoba na dwuma papa de ma no ade pa wo ka so onko pemere no ya treke no papa nim se mo ne bi wo afikyire ho a enso so wo pehwira munam ene nipa be bra treke nkofo anya ne omo pese wo munya wo sere Udi de obi atimi kan ase obi ada awuo hwe Erodi nhyiraw na wonte na nemu nhyiraw ahara me de wusie na bishop ya wusie ansa obetene nka Bishop wusie ansa nyame nhyiraw onkwala no ya wode ya homonso afaso ya ka wo mo bia na yani ma ya honso wani ma bi hosa Ofran ni bebre trima yo mo da fisi o mu nim se empa ye ta o mo chipa
ya de my be acho hwe ohu ye bia be ko bia Family,